Aba 2024 no Jomama no wakwa kwedi nkunimu a ene ade ncheso kura saa mra no a mampani na nadu danko akufo do akwa kwaji atuma ma 11 eye adwuma no obeyi ade afi ho no mo na eno na osofo pani bosomtwa yensu kasade afa ho no waka kire mampani dada John Dramani mama se waka kire ni prenye premfa se abano kura wo menwe ene mpeso ye na dwene se 11 no a eye adwuma no oba beyi ade afi ho no mo saa nsem ya papa ka ye ene enya asem nso browa osi abonye se bia pete wo so ene amanfo ahoro papa pa ebirum jese sofo no pa wonya ba bro na kenkan na ne wontinsim na politics no mra no ne amanse meya politics no na ne so kasa no mu yina no a ye de ba bro na to nchen no mayina no pa sense aso be kwa kwotete ba bro na chi na nsem bia obeka bia no ase eya akochi mampani dada John Dramani mama ene NDC amanyuku no na ye ni kan ko na sane Bishop Stephen Bosomtwa yenso sika ne nsam ye yenkotie no na fe eye Methodist asafo no omo krata omo de ababonte anwumre no yakom na yakwakodi honkomo ya me aduna so betini go bibiewa obetwem na meche maadu no ya nokwa sado ta freche gana fina yenyima mampanyin na daw wa betini go no do ana egona wa betado no onyimde ya bobosa na mepi no okodo enti gana fina yehune enye 8 years nkote na papa beji odi impirpi obaye penyin onye president awen be duko onye di ekumara je ansa na nanka so betina egondo as full president for about 4 years na no raba and na pi koda Ghana for seyesha na so a ya kan sabio aya na nkofo dwende abuna tidi na ebugu bank so guni na president dada 3.1 ana na nsa na ejumado na banks near them ogui enti se enne president baka chen say he live in ba na say ya me adoma no so sene ba obotuma anya no kwar na ofi the madri kasi bia ya bato aban enyima ewi masakra ye nobody knows tomorrow ya kopa na monkofu bi wona sa na ejumado na wa yo mani ye obayi ni ye to the extent there we live in kofu bobo nsem ko da me you live no but the mean obi de na saka onye ye 3.1 yes yeah Sabio free education amankofo free HS ana them school ye nkofo pia kasa ho CCA is taking Ozafonti we eye kanis of opinion another John Wesley Methodist asafo no wo boatia bonte so nei oko amekom circuit Kumasi a one years of opinion wadano Right Reverend Bishop Stephen Bosomtwe ayenso ene yete ne kanunti we yamra na mampani dada John Dramani mama bekasa e dia fa 11 ho se so don for na dum no wodi nkunimu a wo ba obeyi de afi ho na papa na kire se abano kra woni nkunimu mpo ene mpese 11 wo ba beyi e de afi ho no me no ena Methodist asafo de krata bonte echese ensem no a bishop no ekaye no eyo no no asema nemum enye Methodist asafo ni nyina ena eye wunum asema no ene ye kwa no so na ye ne Right Reverend Bafo Asamoa eje yakwa kodi nkomo baby a papa di kai kwa ka asem no papa yi ene ye bishop wa wodano eye Obuasi diocese womo eye omo synod ena obudi kan atonsa efre papa eye Right Reverend Bosomtwe ayensu se wamra no mfuna ni monyama emetechi nti wono eno di kan koka asem no ansana eje ba beti ne mama nsa nyina atibie ne ne eye Right Reverend Bafo Asamoa je nkodi nkomo ne musa ne se sa krata we ya Methodist asafo ne dia ba bonte no e dia Sompa eno mo pese Ghana for eti anase nchemu be no mo de ma Ghana for opane woti yanka Sompa FM sunie ya mwajo emwakwa baba Kumasi ya eja bani gese megiri semponi ya pa awrade adom awrade ne yediniye ya de rade ase na papa mokrata ya modi aba bonti ne yebusa se nchemu ben de asam na mo pese Ghana for eti different Methodist asafo no nse Methodist Church Ghana ye constitution ya mamra no e kire se onipa otimi kasama asole no a on ye preside bishop and a friend most Reverend Dr. Paul Kwamna Boafo on kwani the official spokesperson for the church Methodist Church Ghana nyina me kura me yes sitting bishop for Obuasi diocese sa me kasa ma Methodist Church Ghana tineke se sembia ba na eso for ba kwa kasa ni pa bi adwen om se ase ogina homa Methodist Church Ghana en na so le de krata abase ye bishop Bosomtwe ayenso ya past bishop for Obuasi why Ghana need utimi ka Ghana nsema ekoso no bi nemo on kasama Methodist Church Ghana
nse bibia ne a sobo bia yemfa mo Right Reverend Bosomtwa Yinsu. And he said, "One ne can asem. E wo say Methodist sopopon intimi bida ye sopfo. Ne masem o kan ye ne de o kasa say Right Reverend Stephen Richard Bosomtwa Yinsu. Ankasa say ankasa ma Methodist for. And on krata ne de aba betu dwa no. Okay. Nti papa akoye say no a menka ne say nipa nyina kabie se ase papa no amanyosam no de ne kwa akofrofro mu no Methodist asafo no kwan bi so hamo se akoye say se ne nipa nyina kaseti ase ne osika ne nsem fa yi. Oh, sir, Obia will ding the Penny say inti boninti ne chedi so ha nti Obia will ding. And Obia so adore the nam. Gis and yen na Bishop Bosomtwa Yinsu ye ten kawo amanyosam ho. Ha or no or your software or did say bibi nkoyi wo man mu a o say yeka. Or no position no. Into one de bia or ka amanyosam wo ka. Na so for ni Obia na kasa pa amanyosam e bi wo no ma aye din eja yere mpaibo na ta o man achi. E bi so kasa pa amanyosam ho. O zo Ghana na so for bi wo no ma omo bieta amanyose ho nsam nti ehomu se de oka ye no an ahabinum aha efa bi wo omaye mu enso bi je me kan din e na bata ho ni din na bata ho nti aso ne de ye obi buza say ye twen wo firi wam so ye ye twen wo firi ye mata ho ene ye twen wo firi ho se kapesa di bishop le kasa de a ena ka kasa we the Methodist Church has spoken but we the Bosomtwa Yinsu or past bishop or boase and akasa the Methodist Church na akasa nti se bibia o a mi se ekoro pona no ono aso de bia o mu a em se ono a nasemo a Na papa se koba se bia sofo pani kese te se Right Reverend Bishop Stephen Bosomtwa Yinsu se ne mu duro sitie o Methodist asafo ne mu na so kasa na bia traso a asafo ne nhihye bi se bia mo ba frɛ no ne mpesa so twi bi o wa mo de amano ana obia ye Methodist mra no se obia no a obro mra so te o ma Ghana mra obia no obro mra so nti o ya de bia etia asore ne mra de a asore no wo akwaya be fa so a ye no be kasa sa so twen wo ha obi anu wa sebe ya preside bishop kura ya de na etia asore no mra asore no kwaya fa so ni nyina ehye wo enhye wo ha be fa so ye ne be fa so ntize no ye ntimi gaza so wo kan ye no etia asore mra bi because empanifo betena se ya preside bishop tukwai enche obeba isuki ya obeba so oba mpanifo betena za hwem se asem wo kan ye no etia o man asole ne mra bi nti asole mra bi ade a wakala se ankorankore no mo se bi etia asole mra bi di a asole mra ba ya adwuma but here ya president bishop emma ye die na ebetima ka se bishop Bosomtwa Yinsu wakasa se o man ba nti enye hu ne se o man ba wakasa se enje ekoso no bi tia Methodist je de a asole mpanifo tena se a because so asutwi bibi obi o se bia ye be but see de minya hunu e bia presade ne mpanifo no ba no transe so wakaza so ma ba nti ye man bibi ani ho na bibi ani ho na mo se bia de wa ye no tia Methodist Church Ghana en se bi dia na se bibi o ha o se ya ye be ya fa ho papa ensamo ka ye entia Methodist asafo ne nhye se asafo a MPP wom NDC wom CPP wom ekwadanko kronfo wo susu wom entia ha asafo no ya so le de amanyo sefo no amanyo ko no bia bi wom bia sabe e ma me Jane opoku admaya oye NDC Franka tufo abedi akire no oye Methodist ne o Methodist ni e papa yi ti men san Methodist evangelist sa na papa Tames no Methodist nti Methodist fo ene o NPP fo so so Methodist fo nti ye nti na asole no ankasa de ye nta party bi e che no o se Methodist chai Ghana yakota party bi e chi but ankuro bi e betina kasa on the party we so e so ye o ma banti o betina kasa o party we ta ankuro bi so ye party bi o party we bi no o ko gina na wi na nim o ko gina party bi mu a no na sadia be mo untimi fa sole ni di enkonko bata ho na mka sa pa no kasa se Right Reverend Richard Bosomtwa Yinsu
no kasa one kasa say Methodist Ghana so it is what they are so ndi ko kasa bi aso make be jinama Methodist sorry then there's a problem na ka kwa aso no ya sebe as ya take side but don't know one kasa and sebe papa no so mse munim dada obiara in the political affiliation since the days of Adam obiara in the political affiliation of Bishop Bosontua Yesu enti enya fe na ye be hu se bi a ha no gina on fancy so on fancy and na one kasa ma enti no na me kai no ye ntimi kasa what the asole no edi na koka ye ono na edi na ono na ka na sam ye interview no kwa no ye interview no outside interview no kwa ba no it was outside the church premises of course ofura Sunday ma opie ya pon program kwa na ya pon and na be interview na ntesa ansem no ba ye no nti na okasa se Bosontua Yesu di baba yem pa ne sa se ono na akoka sebe super ya ebe yi I'm saying kuye papa but also on the corner and mom better check Ghana ho say ya kaso so ya ka bosom right reverend bosom twa yensu a wo Methodist asafo no bi so beka ne say papa yi ye hu no say o kasafa amanyosam ho enye ne ne ye bete papa ne nka na adai na we nko okokan ye de mo de krata aba abontin oh say yenti ma ye de krata aba abontin no na nipa bi say any be Methodist position wa kwaye Methodist church so say o say aso kan na mahama onyamma kura so mahama onyamma kura so say bia we and this near will be offended about how papa because I'm hanging some this for any abra ye pese ye bebu o man bi ye beto aso bi na obi ko jina ka say mahama onyamma kura onse emma a raise passions bebrebe nti amma neema no sole na fa manfo bi ka say ne Methodist for ye taachira na o taachiri because onse say obekan wo Methodist synod ase 25,000 cedis ase and obekan in that question Methodist for taachiri ye pese chire say there bi asam no kwa wanka no synod no mu he zero na say wan kasa ya mana say wan kasa bishop obi baby it wasn't the only bishop or no Bishop for baby, but Bishop for Kasa yani the sitting bishop or right Reverend Bab was a moja, Beneo Kasa, Minkwana Makasao, Ubian Kasabi, and or not the end there or can outside that poor Rieno, no kind, but number 4 day, I saw no better home. Say, as I say, no, as I saw the camp home, yeah, na man, Kaiman platform, but he didn't sound on our platform. It was after the service. Outside the church premises, and I'm some phone in the coding and people were painting the pictures. I say, any man platform, no. See, I'm on a platform, the view of the Methodist Church. So, we all can walk upon team baby, and the anchor say, annual dance synod, as in Obekaya, Capson Kaibeka, and what to. But say, Pedicas annual dance synod, as in Obekaya, as if said, synod address being Obemayana, but it was shame, and that represented the views of the Methodist Church Ghana. Now, see, Babeka said, no. It wasn't within the premise, and yeah, son them no Kasai, the more Kasai outside the church after the program. And Okasa said, Right Reverend Richard Bosomtua Yesu. Papa Munia, Right Reverend Bishop Stephen Bosomtua Yesu, one kasa dia moye, ene krata ya modia babontin, asafuno mo yinama. On kaza. Oh, you know, my dear, but I chira said, near my Ghana for you who say, Metal Check Ghana, oh, you know, by our constitution, official spokesperson is our presiding bishop. Any member of the church baby I can send or pebia say or make a political statement or no one asemwa. But in yet metal Ghana and na yakasa. And the message say yes na maso here why yes for or don't yes for amokum obi antimi nyine mother so yes for na sam na okoka no and I twe ho afiri ho say ono asem no kae and yes say papa no na say e bi ye na ma da be boy yes for yes for pa ye ni je no ye panasem ye ntano we love him he's one of us name asem a okae no and ye nka say ne ya dwan say ne ya dwan mu ye say ye ono anadwena Yada se papa ene wadaje a wanya de ama ya nwumre bibia ni soso a ye besa aba won che yada se pa no wadaje amen eradi nshirawo so enti right Reverend Balfour Asamoah J wono and John Wesley Methodist asafo no ne fa ewo boase o yesofo pani a woda no enti eho
ɛna Right Reverend Bishop Stephen Bosua yensu ekogina ekoka asɛm no ɛna agya etre ya ma ɛyɛ Sompa FM nsɛm twɛfo so frɛ no ma obetu mu nkyene be cheche nsɛm no mu ye ɛna Methodist asafo no de krata ba bonte kyerɛ sɛ asɛm no yɛ papa no asɛm a ɛnya asafo no asɛm no no ne kasa ɛde ma asafo no ntie no ɛne tenten bebrebe yi a yakɔ di nkomo yi ko ho ntiri nte adwe sɛ so osi yɛ kyerɛ osi yɛ kɔgye nkyerɛ mu na ba ye okra waso anya si bi course e ba so say ni course ba yi na papa yi ba yesu no mabusuani no na mabusuapani no me de mo fa no me de mo fa no wate me de mo fa no kan ye opɛ ye nto aso ye to akase bɔ ne so abusuafo anura echi bubaba no a ne ye nya ne tie sɛ ECG fo bubu ye pamba si e ba beto kane ni mo hemu nkyemu no wo ha aduanan wɔtwe Ghana fo ba bi eginan na kyese mu de mu nim bofo no mabo ayafo e ma Ghana fo nyina de su senka ne ko mbekue nyina la am yasa na no na de achi ye yenya ne ntie so se enye sa na tie na we no susu dua bi a wonum susuo se ade beje atomo yenya ntomo agye mpanifo kasa wo ho na wanum na yaka asemi Public Utility and Regulatory Commission and a one say woman ECG for na sinkonwa so adwen 148% in woman de abane de Ghana for nya de no ne ye ba betua no mu gusu no mo kasa de beboa yen wo mo de beba ne agye to mu se de be no mo so adwuma wo mu die no ebetimi akonanim sanse covid ba ya na adan kwa kufu adom ye so nkane no se ka ne nyina de guwo de bia ban bi ba mo fangum meso masen na ka ni nyina egu ho etini nyina na wo makeka bom ankasa abrede na wo mo bagini wom na wo mo ho ato wo no na nso mo gini wom saade a wa hwe nipa nyina da bedwane e de afiri wo manim na owura eye Dr. Kofi Obute ya wo no eye Director Adema Research and Corporate Affairs Manager PURC wo no ne Sompa twetwe ho nkomo utilities for ECG for no the proposal no ebre say if you mind bibi emfa proposal no ma wo now we see tariff na area ma no best 2018 be seen and fine sanka na 2018 so no yet tariff no so emo afi almost see a exchange rate no dollar any cedi no say no every time na ye tariff no ye no be 5.7 cedis to the dollar say almost tariff no dollar no and number 7.8 cedis to the dollar and almost fango na ya omudi ye omudwuma no so no anu so no ne bono eso na eko ntiampa omudi proposal no ebre and almost omuhia etutumbe 148% but enu no omu ade na omudi abetu ye ni afina commission no ehwehwemu oye hwehwemu na ye their friend stakeholder consultations nti ye ni amanfo nyina kasa na ye gi omu adwen ye dia ebe mu nyina no na ye de be adwuma ansa na commission betimi akase ebe koso anase enkoso anase ebe kofom nti sisi aye kasa die hwe ankoso ya ntumu ya anye yibia bebi agina no ho ana ewo ye hwe commission be ye ma ye ho up to July 1st say by July 1 na nka decision point ni do decision point ni ba se se nkwan de ye nyandu bebi a afi na ye proposal na ho adwuma nti ye nyandu bebi a na me pa kire say 148% ena omo de aba e fra bibi DSC1 distribution service charge 1 anu ena esisa ya tumsa ena beboa omodwuma no akwanim commission so betena ase ahwem ahwe se benchmarks na commission no ewo no omo ankasa no omo edisu anasa omo endisu omo collection no omo etimi agisika na omo engisika no ebehwe ne mu bebre ansa na commission betimi aba at a point say ena tariff no beda say dia tariff no ho na be wo anasa ebe koso anasa ebe kofom as at this point in time they mean to mean say tariff no ebe ko ni anasa ebe ko na chi anasa ebe da be biada adi say ye hwemu nyina wi ansa na ebetini akasa apa ho o makacha Ghana fo nyina say mayenso mayen bohu na eyade a obuli abetu ye no yensu no yebe ye hu adwuma pepepe because ye board no so no ye won krofo mo TUC a mo board no so nti TUC fo so no ombeka bi obi abeka bi nti mo mu so say ebia kani abo no eba be koso hum debi we ya Dr. Kofi Obute ena yete ne nka no se Ghana fo yentamu din na fe no omdi susudua no aba eti wo mo ne won be koso akasa wo ho asa brede
wo kwa kwato credit no ya wo to ka kiro se ya tumu a sini se ehu sanse Ghana ne wo no ebinom be fa ho pa ahwe amwani ante a e de kwato kra down 7 yen kwa mano so ne nua Francis Frimpong kodi nkomo ya te se MPP amanyuko ne fe wo achim da ejadam dia asem na asie Francis Majoy mejo so mi ni aba me giri sempo ne ye ede asem na asi wa achim da abato mpesua so MPP amanyuko ne dimu a yesi jadamu yi. Well, MPP amanyuko o the executives na wo achim woda MP Alexander akwesi akwa satam na mra ombeye MP no na obo apro se executive to aba edmana ombeko on post ampeniampa no na ohwa na nipa na on contest kwetu no deputy minister of trade and industry dina contest no edmpa na akwesi akwa mra na onye MP ni share omobo any chairman or what chairman Audu Isaka show omobo se omoto abama na party ni geni 80% sa executives nyina no o ache David de mom efi nso no enya de obama obia a contest omo na omoto aba ni wie no yebeka na sentem ne yes a report ne se aboma edi to aba ni nyina no o the executives ni nyina no akosi akwa no ni chairman ni nyina entumi nyina omo nan so amoma mfo mdin anhye mo yi o the executives no mo de sampanifo no ba akonwa so nyina omo yi o mafim eno na nne no o the executives fo no eye incentive issue mu a ohwe omo a wo de tudwa Madam Joyce any Rainoff any Jiga na Makaudi sampanyifo nyina ne so fo di nkomo no mota se omo di omu hwamo esan se bosho mu hwam no mo di omo so omo ato abade amamu nanso fisa abreku di omo komo di omo nti omo pe ni tintimpe ntieti akosi akoye mahye bedwani ene Alexander eye chairman no omo mo modern se omo patom no omo de se mi sunsesofo ni ne ewo na yentie bi MP kwasi akwa o promise on the chairman Audu I promise say nya 80% you be call on a post o delegate afi ya twen ya yehu de ede eko afi de ti ya say asem na kodum panifo ho omo ka still ya ntehwe etino ya say na yestre panifo omo mo national say omo hwe no mo ka ho bibi ma o delegate no yekogira ya to ya na ye adwuma ne ma party no na party asi enya say 80% no so ye hu hwe ye koto aso mo say panifo no mo di party na nim no party na nya obi ade a ọmọ ni dia ọmọ se no enye se yi na efa ye ho adwun o a promise na MP any chema Audu say no any e be say mudi so because eja chema buy no e say obi an ko election ya wa stop election no na wa resolve issue ato enti bo na ampani fo say no any e hwe so nya chuma ya mpene ya nyi tum da because you are put on my fe no on chi so di be bom the promise na ampani fo sha ya bo no ọmọ ni so delicate no breaking the age no asema ha munyi mani influence say yentimi nya Awzafonti wey aye achim da baton pesua so MPP amanyuko ne dem ne yakwa wepo emantamu no a omo eche so omo MP ono abula kwasi akwa no omo chairman a owo pesua no so Audu Isaka di omo yamo pa na omo lezi omo buta kwa October 2020 elections no no bosha akese a era no mu mienu de ma wo no muto aba ne wie ya omo twitwi omo ne se panimbo ne bia wo yin from abone wa VIP bus ma wo mo mai wo num enti omo ka tro omo se bosha no wo ma ma no ma be diso no ma nya eni o man pam mo ho emfa emfia manyuku ma achim da years of mame wa wachim da eni ekoye ya munsem bebrebe se fried rice mun ya ma achim da ne ko MPP asem no e ma se so wa ukro ma achim da na mgoyi me ya manyo ko e to aso mba to aso why ye kwa na ya to aso a ye maame ne ye papa no ma wodi dwa won kraboso kan woto ka ho nankasa sabre ye se yi wo mafraboso kan tetentre de ne ye de wo mako afienya wudu nkrapa na duru aboso kan ya ka tumi bo peso ya peso na cheso twa ho ba bibia de nye yi eno ne nam so mo no nyamfo en kota de na ba be gina mu se enkramanta mu soafo se de bi won tumi ma aboso kan e ho mo peso sa enti ede wo mako afienya no mako akoye adwuma no e wo ho sa asem we wo kan ye ene ye se concern fuo bi a won mo do kuo akeke ho abomu asosie han de odi won ma chi no owura tachi ado se wo mo nkwa na nkwa chena na niema ehia wo no no enya afie nya ye de won bekọ
Woma jume nyina kure gwa woma ni afekere ye ho a woma su afra bansa ba bebo wom kakra no enye no to wom sro no nyamfo anukote ene afa national security ene coordinating council so wom nyina amra mu bi no wom maka bi mfema wo mu na se pa so wom betu aboso ka kwa fie nya no ebe mom dwadie no agu owura tachi ado Obaka ya fie twemo no saa na minister ne ye honorable report and agree aka coordinating council omo no mo fa adwo so mo yie free ya e di kwa fie nya oni ese ye nko because o hwe abanwe ya nkasa na yenya time abanwe pa wa benefit from so campa na no yie fie akwa ifa kofo ba ye o ka ya issue ho 1998 ye say the SCC ye reject ye na ma bo so kan kasa yenya odo na bi because of the last so ye kono and then MPP buy another buy most of you free aquafina I didn't trap on the bank yes you can watch now you tell him what to say so see and you only 2 minutes will be the one so can say same baby man you just and you want because some year 2020 and I sit no mulu no almost say the same thing you now no one that say I buy go busia sa who can so much yes so much we stronghold open one so the Ghana I will say contribute a lot to the economy. Just I was saying, don't forget, say, I wish one of the squatters. We will keep you. I wish one of the squatters. And with the only indigenous. I can't afford to go. You can't even try no government. I repeat myself. I beg any more. I was looking for. I beg any baby. Me say, for all you know, not president of Ghana, and I don't know more. For all you know, not the more. A individual recipe or my political interest. No more push challenge. I don't say. But I beg any baby, I'm making a job so kind. No government, I repeat myself. I'm going to try any legitimate means to be resisting. Remember how say no microphone. Remember how they should try it. Now they say a demonstration of baby as and yes, sir. Who could yeah, politician, yeah, before. Yeah, I say, you got your associate to her. You got your associate one with to her. You need to still be your mama. But what we have now. Seriously, too. I must say this to the catcher, if I go holidays. If you ever ask for holidays, you go to obey them. It is only when you have 1 week because I had a MVP. I'm a woman, honey, few. Owura techiado o kasa papa eni pa bibini dia won pensa kraye eti baby amo aboso ka mutuwe mu krasam ho kire mo eti sa asama ba ye jojo na mo ne mpanifo akasa na do say people obo pam and no government no president trawe na mo kas ni yetia and abehunu se mema wosirem na sa na wura no bi so a wo mo tan de ho bi ne sompa e kasaye ya ebetinya ko nti wa wo yese ufi o na se wo feel se o pese kokotena o na wonye wa adwuma kokoye because I say no we ye free ase ya nam road so a ye bre no ye ni store ti si an ekoduru ade na ebe ya ye benya kakra de akohwe yire ne emma o chese o ye free aboso kan de akwafe na enye yi na nya de betwa yi o hwe open aboso kan afa so abo aban no ene mpempe dipa didi aboso kan se ya ofa ye senketwa no bo problem me sa me no mo adwuma se ye fa se bitwa bia tete Ghana ide ya se fiance twa fe nya no fa bitwa esen e te ba sa akwa ko be de pa atwa survival be ko ye nkwan kasa aboso kan matisi asi ye betu ya free hanum se wo hwe 1952 a aban no osi Legon University ayama ebesi ne ana wo hwe 1948 na osi Legon na Uba 52 na osi Tech Kwame Nkrumah University and Science and Technology ana wo ba 1962 oba besi Cape Coast ni nyina yawo amayema enti enya ade a ye tu afra aboso kan ha akoba bi wasi market big complex bi na wo se yankwa ya wo ma wa ha even university for kro ma wi adwuma kro mo nya adwuma nya no ya fa wo mo a wo ya workers mimi university for 5 wa ade ya yanko ane ho no so kan hu se ha no banks wa hanom eti yakota ade ani atotira boye bo ne ade aba hanom banks ana ama kromfo akowia ya na se honom no ya ye toilet ni niam ho bank wo ho ayeto ade pa bank eje wo ana ye nko ba bia
Mammy, no dear, Oboa. Bangy for baby, I will be on the car, baby. Money and record the on your Kaya issue. Woman Yanako for how be a ma. But maybe problem is a baby at your corner. I fear your home. Yes. Ya, baby, come on, sir. Normally, you are more quiet, you are more quiet. Near Tuoma Park, be so, a Janani walk, and Shoni walk, Nanyama Sebasa, Sabi, dear, but some said, say, baby, I complex, become a BBO. Masarachi wo ho bibia wo ho a ombekwa bia yo mu ye ni ade ade na we susu wo mu kose no bon se waya no ne store dan no a wotim no na politics nti na obi kwa kogina baby na ne dan no a wotim na na ekwa ko free ni se basa na hadwen so hu te se ne ye bi okumase a kejeti a ye de omu ko race course nya sa de omu ba ne bi kam ne store free ni nsa e you no money omu kasa na nti ase because ade we da o sa no so omu ahwe ni ye no omu ye so omu de force be adwuma basa betimi asi wo o ene abotre amza fonti afa no abeka enwa ye ka mo se Sompa 93.1 FM enwumre no nsia kase ena nsam no yakeka sie ne ba bia wo bia no we ye nkonkonsa ekọ twiko brama ekọ bata ne yakeka sie ne ene yesemufo pani aso pani kwaku asante ye bo a Benedict wasemama ye ne eguso a ye bedemam ye mfra buso kan ne enko apom de ne ho nsensem na ye mane ye nananom no a wo mo gentete aba bonten sa nurse fo ne midwife fo no ma ba be free yen ene ye wo kaka pempe blood tonic wawi awi kode asa na ne wakọ no yi bia ma paranom ne ade digna wo ma na eba behwe ne a na suku no a wo mo kọ no ye allowance a ene ye bosumi bia ma mpani na nado dan kwakufa do kra no what ye campaign 2016 na mra dwamama ye na dwen se ne omutwom mutan ene bete koye pe ene ye kwotwe straw ene kwoto legusumtwum enum ne nyina num kroma se pure water egusu a allowance no ntua mampani na nado dan kwakufa de ye campaign se anasifo ene a teacher for no ntoba ma no no ba alawa no bosumi bi obetua ene ne ampani nuane ampa wo mokoto abade ma mampani na nado na wo mo chese bosumi nkru nie allowance no wakam amamo from penifo mo mai wonum na owura asada kadu jamfi a wa vice president da koya no ene wo chese o matro krata e de akomo soafo a o hwe mai yapom de no ho nsensem so se so mpene to empene no a be na wochi ne kakere guso wo mo ntom sika ni from na amasisi asetene mu aye dene de amamo pa. The last time omutia allowance no was last year April and May 2021. Omutia continuing students yika yenya sisi wo school omutia yen last year which is April and May, only 2 months until June. Year came. Now it was almost a year from September last year up to December. Until from June, September, October, November, December 2021, 5 months. And you did 2022 from January up to this time. From last year up to this time, I buy the 9 solid months. Almost every school and say, I buy the 4 months, which is about Omoka last year, no 3 months, April, May, and June. Then there was a Kabani Omoka from September, October, November, December, 4 months. And then we're Abania was school to say, continuing students, Abino or the 9 solid months, which was last year from June up to this time. Yente and Honre. Into the last time Nanado Uchiayen allowance in the cano was last year, April and May. Into June, then September, October, November, December 2021, 5 months. And April 2022, me from January up to this time. And my now Omo Maria School Nancy so I buy you almost 3 months last year, which is April, May, and June. Tina was with you from September to December, 4 months. And also Tisia Meno Kasai. I buy the Yanni school make 9 solid months. Or more Maria school so 4 months. I ain't in hurry. Because this year, 13th March 2022, I buy the cars. I buy a call my bobo no. Catch and say, or my release cano. I ain't biano. Almost students be answer beka a cabia or the game. Ya share no more besine. Then see cabia. On the March 13th, I buy any bedis uncle Moweno. In Yanti say. Jane or the 9 months, or more Marian so or the Omoka 4 months. And I wash what they say and they say Yankee Akuman Now ministry, I call Ministry of Finance Ministry Honum, Ama or my releases cano, say NCBR, students, nurses and midwives, the Ensabeka a cow the India. They are sharing more Busumi Unini, Yansen Hore, and until Ama Yanso, young student nurses and midwives, the fire who say, Yama Abai and the former Kuma could do say on Kabi being sharing, laying them while you pay free in Honum.
na nti saa na this 10 working days ultimatum no ɛso na yɛante hwee a yɛnso yɛbɛtu yɛ ho. Observe way a Ghana Nurses Midwives Trainees Association. One Vice President Abrantie Shadrack Edujem Fiche and the attending Kanina Ayo Malawa Kambusum Kroa almost share the most empty for Bichi Adiama Wumo. Yet was so na de Castiano Edia Somo. Achima Kwanguma and Asabre Yedrono, any pipi Amanyoku. One mabatwa one more to an acquire bibi or Emedia Samuel Crack or now called to Yamie and Ne. When Yamie one more brusum and ye watuabano. Many a sin and ye. Pussy baby, Yaman Saswa, near Bodin, Yabu Amelibia Boga. Near man and Sasso Charmine. Yea, Asantia Boa Benedete, Treasura, yea, Kukua Veronica Jando. Organizer nesi abubodi noa amo magia tumu ayesa kwaye eni jesem na kusi ebosu Benjamin wono ena semu ehena no. Hello Sof mami ebosu prima ba ko pe yanko yo sof mami said ye wedi kan e de atu ye tefu anim no awia no na ye bepie mu e wo atwema kwa nwoma kura ye fre no nkranza eye Methodist asori ewa hanom no hanom na samre de abatoɔ no ekoso na samre amigina ha de abatoɔ no bibia kɔ na wieye ama samre de ne wodi nkunim no adi nkunim ama de wadi nkuku no nso adi nkuku na ene abatoɔ no esan sɛ abatoɔ ne kopie mu ɛwɔ eye court na court no nso egina so ɛde injunction beto so no nti dane bra wo mo hye sɛ nke beto aba no entimi ama so esan sɛ nipa du ba ko bi a wo mo yɛ sɛ omo ante omo ho ase efa polling station abato a ekɔɔso no ene de nyame eyi pomakɔ ema bibia timi kɔɔso abato no etimi ekɔɔso na abato no na enipa no apem ɔha ene aduosia num 1165 ena no wo hwehwɛ sɛ omo bɛba abeto aba no ama enipa enan enene omo timi eto omo so aba ɛsɛ ɛyɛ positions no enan penene omo to omo so aba yɛ first and second vice chairman no ena omoto omoso abasa so na deputy secretary ena organizer na omo aka no de omo nyina no omo kɔ de ka no brofo se unopposed ate so bia ne omo anyina ana so bia ne omo ansi akan ɛwɔ abatuo nim na ɛyɛ chairman eje dankwa na wono no wote so se chairman no de afi no wontimi ansa anko bio esan se na mentimi ho ase ba ko mienu a eno no eba abatuo nim nti eno no ma ne twen ne ho efrim saa na mpanimfo ahodo na omo nso ɛwɔ so ne bebree etwetwen wo mo ho efiri mu a abatoɔ no kyese wo mo gyina ase chairman ene secretary ne de keka ho ne de wo nyinaa no ekɔ unopposed a obia ene wo mo ensi akan nene abatoɔ no nyinaa eba na wieye no na kyese owura Abraham Kofi Oduro Kyerematen ɔno na sese de waba abɛyɛ chairman ama atwema kwa nwoma aba mpesua so ɛwɔ hanom a yɛsɛ ɛno no ɛkɔyɛ nkunimdie sɛm women organizer enso obia ne na ensi akan ɛwɔ hanom a kyesɛ ɔno nso kɔ unopposed ne bie secretary nso saa na ɛno no ɛkɔkɔyɛyɛ first vice chairman a ɛhɔnom de nipa mienu ene gyinaayɛ a owura Isaac Nyame Esampon ɔno ene di nkunim saa na second vice chairman no nso nipa mienu omu gyinaayɛ no owura Henry Akwasi Enin ɛna ɔno nso edi nkunim they say the secretary no nso aba abɛyɛ Richard Sapon a kyesɛ ɛno no ɛkeka ho na ɛkɔ enti abatoɔ no de saa mmerɛ de yɛbɛtumi aka sɛ bibia no akɔ awieyɛ na owura Abraham Kofi Oduro Kyerematen na sese deɛ waba abɛyɛ chairman ɛwɔ atwema kwa nwoma mensin anim a na sɛ abatoɔ mpasua so na yɛntie abatoɔ no nyinaa akɔ awieyɛ no ensɛm a ɔmode to dwa ne bie enti ma memfa akwanya wei so na menda yɛ delegates ase atwema kwa nhoma delegates Yankopɔn nhyira mo bebre ɔdɔso nko a moyi di akyerɛ mo bɛyɛ ama na yɛ fɛ na mo yɛ ama na bro de yesusu yɛ so enti de America nyina ne sɛ Yankopɔn nhyira mo yɛda mo ase yenuanom a mo free various media houses na mo nso mo ba bɛta elections yɛchi mo de ɔdɔ ayɛ ama na yɛ fɛ yɛda mo ase sɛ yɛka yɛ ase da ne yɛde ma atwema kwa nhoma delegates ene o mama say nkunimdie abem Yankopɔn nhyira mo nya me de ya mani so ade hunu ne sɛ sɛ yɛka amanyɔsɛm a de wɔse yɛhu ne sɛ yɛntimi anya baako
na yɛn nyinaa yɛ ampere party ne mpuntu a ɛma party ne ɛbrɛ enti deɛ mehwɛ sɛ mɛyɛ ne sɛ wɔn a ɛbaa contest wɔn a ɛyɛ opposing side wɔn mu nyinaa yɛbɛka wɔn mu abom na yɛayɛ adwuma akɔ to me 2024 sɛ wohwɛ yɛ a nipa 10 a yɛde baeɛ no yɛhwɛ sɛ yɛbɛduru mpɛmpɛnsoɔ bi asaafoɔ ne hu wɔn ho sɛ wɔn yɛ opposition na mmom yɛn nyinaa yɛyɛ party baako na efiri MP so DCE so constituency executives coordinators any polling station executives. Wey deɛ kɔ so bie na chairman a yama ne nsa soɔ yɛwura Kofi Amankwa manu ɔno so ɛkasae to the abatoɔ wɔ baabi a nam sɛ ayɛ aperi nti ayɛ anemu kasa na we ayɛ sɛ na MPP deɛ yɛamammerɛ no ɛba saa nso yɛto aba no wie a yɛde biribiara ato fam no yɛ nyinaa yɛayɛ baako na sɛ mpanyimfoɔ a yɛyi wɔ mu no yɛataa wɔn akyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ adwuma a wɔbɛyɛ no nso adwuma no ɛbɛtumi akɔ so adwuma a wɔbɛyɛ no ɛkɔ so ma yɛ nyinaa enti mɛsrɛ sɛ atwema kɔ ahoma yɛbɛto aba yɛte court case ne so ba sɛbe yɛato aba no awie ɛnɛ wo ba ɛwohu yɛ onuadɔ a ɛwɔ anuanom ntɛm sɛbe ɛnora ne yɛyɛ sɛ yɛbɛto aba no ɛnɛ nso sɛ wohwɛ nipa a ɛbaa yɛyi a ɛkyerɛ sɛ nipa no ayɛ krado sɛ party ɔmbɛdi party n'akyi ayɛ adwumaden nti mɛsrɛ sɛ sɛbe abatoɔ mu nsɛnsɛm deɛ yɛwɔ the storming stage yɛwie a ne yɛaba the norming stage sɛ sɛ yɛato aba no awie nti yɛaba the norming stage nti mɛsrɛ nnuanom nyinaa so ɔmom yɛnyɛ baako matiw Macau yɛnya ne nyinaa sɛbe sɛ obi yɛ ɔbɔne a fakyɛ ɛnam MPP nti na yɛn nyinaa yɛnyɛ baako na yɛnsɔ aniwa executive sim asene na yɛmpia sɛdeɛ ɛbɛyɛ atwoma kɔ ahoma so ɛbɛkɔ n'anim. Wey atwoma kɔ ahoma mmarahyɛ badwani wɔno a na yɛ bambɔ so afo abɛdi akyire onomonyamfoɔ Kofi Amankwa menu awusanfo mfam frɛ ɔso no kokoko MPP amanyoko na tena yɛ ne mfam nko ehejo bojo eyezu eyeza idebi keke NDC amanyoko no so atena yɛ na mama no tua sɛ da sɛ boa o my Ghana de sie bɛka yɛn sakɔ no sɛ nanu mu nsia ahwɛ ne mu sɛ twedi amponyankrompɔn base yɛ adamu a wɔhatam no nkomachi tuturubu nso a otonso ba wi abɛti wiem na ne 2024 no December no bɛba bɛduru asomdwem ne yakɔ akɔto aba kɔyi mrasɛgyafo a wɔn bɛtena mrasɛgya fie ma yɛ ne no ahyɛmbra ama Ghana menu mienu Ghana afa ne yɛ apɛse ne na de gedɔ papa bi afra ɛne mampani a wɔbɛba bɛtena o mai so yɛ nhyehyɛ ama ɔman na akɔ nanim na aba no yɛkɔ akɔto no sa ne da sɛ boa a ɛbɛgyina MPP ne NDC fo so sɛne MPP fo de wɔn de akɔ akɔgu ɛwɔ atwema kɔ agoma yi a wɔn akɔyi mpanimfo a bɛdeda amanyɔko na no NDC amanyɔko so de krataa aba abɔnten aba abɛkyerɛ bere kora wɔn nso so mbɛhyɛ ase atoto aba aboaboa mu ho ofie alezi wɔn butu amiam ɛde akɔ fesi election 2024 na NDC amanyɔko no NEC National Executive Committee ɛna ɛhyia nwumere ya ɛnom de krataa aba abɔnten sɛ so ɔdomfo yɛ adom na katrama da abodwamogye de mafusane na nompe tuatua nompe so na wedi atetawedeɛ so ne antete nkabɔ ne bia ɛfiri ma abusumi a ɛwɔ mi ne ɛkɔsi June wɔn ɛbɛ kwasi bronika ne sɛ limited branch registration na yɛ sɛ okɔ MPP amanyɔko man kɛbɛka ne sɛ ɛyɛ polling station ma wɔn ni gye amanyɔko no ho no na makɔ akɔgye ID card a ɛkyɛ sɛ wɔn ni gye amanyɔko no na afei branch hɔ no a ɔdomfo yɛ adom a June ɛkɔsi July na wɔn ato aba ɛde ayi mpanimfo a wɔn ɛbɛtuatua amanyɔko no wɔn di si amanyɔko no di mu ɛwɔ polling station hɔ wɔn deɛ wɔn frɛ no branch elections na afei wɔn awɔ so ɛde akɔwura August bosomi no mu ne nyinaa yɛ afia na electoral area coordinator NDC amanyɔko no frɛ no ward elections na ɛno so no wɔn akɔto na wɔn de ayi wɔn a wɔn bɛtuatua electoral area na no ne adeade ɛwɔ NDC amanyɔko no mu na wɔn apia so asa de aba September no mu afia na mpɛsua ahodoɔ so ɛne 275 constituencies ne nyinaa yɛ wɔ Ghana mɛma sɛ nyinaa no wɔn bɛto aba na wɔn ayi chairman wɔn ayi vice chairman ayi secretary ayi organizer youth organizer nom sɛ de brɛ ne nyinaa wɔn bɛtoto aba yi mpanimfo a bɛdeda no ɛwɔ mpɛsua ahodoɔ so na afei wɔn akukuru de aba region na yɛ sɛ mantam dunsia ne nyinaa wɔn abɔ awuram na October bosomi no mu ɛwɔ afi mu a wɔn ato aba wɔ hɔ no mu na wɔn ayi ɛne regional chairman
regional vice num secretary num nyina no ma toto no so aba na afo ma kukuru de kwa national e ho na esi edu nketia num wo be kwa akoto wo so aba eno no ye November bosome no emu no mo ebeto saba no ne nyina afia enti anwumre ya ndisi amanyoko no omo national executive committee meet no mo koyeye ekwadwendwena amanyoko no ho ene bre crop potting a ombeto aba esiesie omo ho agina omo na so ye e Aborua 2024 elections ni mu no e no mo chese e be sha asie me ya ye wo mi e de akwakowie November bosumi no mu e wo afimu a no mo ayesa hyehyɛ ni nyina e de awie ye twa so nansa na no messages kakra wa habusuafo yemfa emamwe wo se tutu was wo hwe in Torino Italy and wo butuo hey Selassie patriotic voices go so wo say the NDC amanyoko baby a woman to me sagade fengu any people for abu onwu won gade mu da Dr. Kwame Afriye was watching pa incoming national organizer Frederick Mystica was sciatica warrior 21st clinic e won obutu was wo pe kase ebo emu da ho na ye kre se crystal kre dia na ne na sompa na sese wutie na ono so ne dia wode eba yem teacher constitution we amwase o say magana fontie ni disi fo na de bia no wo mo po ma ne so mo de ebekodi ichi wo chia Dr. Chana eni koka Patrick Miracle was wo chia yen wo hwen fa wo de wo se yen soje ngum na kudwo ehyen wono so se wo hwen Istanbul Turkey eni obutuo Dr. Dan Bro was in another dan kwa kufuado eni wo wura ba wo mia womo kan hu bi papa memu obone eno mama sabre de Ghana for ye pe ho aye pe ye ho wo hia bubure ma se pro kwadwo so de no pa boboto watu agu ye so enu nti wo chia Professor Nana Amabran Kruche ya wono so de ya wode aba na yenu ya ba akode ya wode ba ye no se eni disi amanyoko opposition wade nkonsonkonson agumo a wa kire mo e de matena opposition ho se ni mu free wada forever and ever Yasimuni. One tonobo. What to me console? One tonobo. One tonobo. Na. Ubi nim chinasem. Ayasemu. Ubi nim chinasem. Onye nyame. Na we don't me de nkonso achichiri obi di akogo opposition. Fiase achese forever and ever and say. Wiase wie ye fiase. Wo mo danase. Wo mo danase. Na eno so dia ode eba ye no na Samuel Kofi usu se ohwe o Dubai Internet City ochia na maame amose wa na fe na kwa mo abo aten Ablekuma Central o se dodo na friend say he level is good o se ECG wo mo enye steady pa na de mo sa percentage no a wo de ba no wo mo nwene hu mienu pa na ochia chairman divine otuo agbohom Greater Accra Regional Chairman na wono so e dia wo de ma no na ye keke ono so kaswa o se America Town Kenke House o se ma yewure mfi mampani dada mama mamuo no na yenko yenim ye kan wo de papa mpacho mfa me nko sohwe mi ntimi nka sa asem da pacho le bibi ya twaso enche kura na ye baba wa Stephanie Nketia ene maami onneted ne sakoshe nsuo mu sakoda ewia 2 CDC makoda nse nyina la sa bredi ohun asabi eku beka so obi ene kwatakora ye no nse ya koakwa na eno na nam so am yenya ne tiese ne de ne kokomfa no che si ekotwitwa nsa no o sa doctor for de eduro kwata na prekuro so o ye kwana me ne maami na twetwe nkomo ye maami adwoa woten wa hello waba pajwa maami hallelujah o na yesa akra ne hote sei Pacho nyame adom ne ho ye de oba ade ase nene mo nya bedu konfa no chi no Pacho ai ho ne wo no doctor for ne say o mo se o mo pese o mo ede ne nsa no ekọ theater no mo koye operation efe se nyame da ya adom ama ne nsa no etumi ayi ya sa no operation no ye kwotwa ana de ese bi mu akwa ne ye kotinitim aha now if it's some quiet ye be a chrono so no uhwa and that's all yeah when you mean now then some of the sanity said the apple one sanity chrono kwa form say ni wuo mu na mebu say wuo ni de answer and sapo so no na let me say chrono eye wuhu se ho ni de
Lemon and some money dear. Sana, it's a nano, Momunya red theatre, no, and Amunian Raho. The batch I was saying, And then Amunya red, Omunya didn't red theatre, and Amunian cry. the batch there be almost in Yanko Point Yard, my watching, and then no more church in Rye, never using in our man, a cotton toy. Na pomu dendi kama na aboafo oboa kakra titiru maame a woye semu muyo no nikunu na eboa ye kakra they say the aye no artist kasem maame no asem no ma sanfre be ma no ne ana fre oba ne de wontumi me pa che se court de ne ya sanfra asem no me pa cho de bi they say am say akra no baby awa bedi ni nti no court no kire say nyame ya adoma bosumi we 31st and on the free court it is say the empire na ye boso on be ko be ba no be kase atinimu be ye nan ko ese sebe ye ko twa nsabia me pa chan enti ba wo ba ye no wo ne ura ana maame na opira akra ne ku ne ka ho wo ne ho anom ne ba ye me pa chan da na ye ba ne de maame ne kru no ka ho da ye ba ye na wo mo ji ne tu ho wie ye na na won de wo san da na ni ko ye nti ya ka me ni ku ene wa yo ene ye du be sia na o chena nyame ya dom a ye bom paye se bibia be bokọ ebe ba ne abebu sa chire wai me ba cho you nyame enka ho pa amen oba nyansafo ye okuna botre o na wo ba wanya de o te se kokora ma ewi kasa mu kotia be sa ni kum be me na ekuta hwirenhwire teacher ya ko foreign aketu ya say yo awza for enfam nko amamfo close ni enfam nko Nigeria bonte so na kane Nigeria mampani good luck ebele chuku Jonathan enenne ode krata ba bonte kire say na we kra de ansa na ode krata na bedika ba bonte na yatete se mranche dem ba wa bia wo mo ewo all peoples we kra de all progressive congress APC nyane ye wo Ghana no we ye APC a ewo Nigeria ne ye APC a ye de no ma uti power na ye yi no da bi we APC a e amanyuku na se so omo so no omo mampani General Muhammadu Buhari sani mampani na nado danko akufado Yankopon ya dom na okutakuta no 2024 ode na dwuma ebe wie ye no omo so mampani General Muhammadu Buhari so no ede na dwuma ebe wie ye next year nti on se na manyuku no koto aba no mukoyi obi a obehim franka dia ma manyuku no na eno na yese mranche bi akwakofa krata nomination form so edi akomo owura good luck ebele chuku Jonathan say opowompo wasa mepe president ni biu en watche so nsumo bia na branche ekechuku eze no de krata aba bonten che say owura ne da mranche na se no onye na dwene ne Nigeria man no aye no so na nipa onye na dwene say wo saba enne ni kire ya no mepe president bi edi etisika no omde kofa form so no omo nsamfa nko no omo nkojo muzika no onye na dwene so mepe president bia ase di ni say na akwa amanyuku no si nipa bebura duonu na kofa forms ya omunyina ani abrese krodo mo pe president dogo Buhari ono so omo be dogo Buhari na dwuma ba wie ye enti almana mamfo akoye se ebe yanka good luck ebele chuku Jonathan Sambra na woche se wonye ready na ya tete se dogo Buhari ni vice president papa nani abrepa so no sunya president ni bi obedi ene mpenimfo bia omo dabi Buhari ndi oma bio nemum ne vice president asani e Ghana de na ye no ti se fama na bia na fama no so ha yenwe ni Zimbabwe na sabre de no so ayasem ye so wo mo bangi se wa abesia bo wo mo fankonko kakra mani pe wo manim nyina se yaje kakra so ayade de asem na mampani emesin na waga wo kofa de aba no na osini nyina da ekwan a wo mo de fa so na wo de atoto wo mo ne ma wo mo so mo sika asem ni inflation agure agina amo so de she Ukraine Ukraine so ahuna mane o na yese efri epribusumi no mu eno wo central bank wo mo ye ya se ne nka wo mu nchemu no aduasia ene aduowotwe wo mbetumi aye bibia fa se de inflation na agura kogina no ebeba fom a eno no eye Bloomberg fo financial agency and this time we no kura de betu dwa wo ma ye biala Zimbabwe fo tue hu ntwa wo so de ahye Ukraine ne yesi ewiase nyina ne Guinness record wo po ma ya inflation atra petrol
ye wa mafuni Zimbabwe msujina mu ajese omusu mo brebia le wa bibi mamu ha ya omusu sikasem eda form aye twena na nze Zimbabwe yenkonta no mu ne wo mo na Sali Mugabe ya mami Sali ye brother bibi mai ye titi sa bibi ni susu ye nipa o ebe wate bibi ni ye nipa ye Yawie Samu for penny Asante Yabua Benedict what ye nifaso waka hu bi no son so kroche de maye and afe o se fesi ya ukwa Veronica Jando obetu ntuma wo fa ja trobo mpacho kwasi ada ya benkwa na si fufu mi ne yabo ama beba ho ena akosua so mo Elizabeth Kadibi bonus wo chire wono so ka ho akosua ejewa akode ena ka chire ejewa akode esusu nyina etimetim tabu empratwe be ya unu na kasa baby where do you live baby I live at etimetim tabu oh hirini ama kranti soft my premeni mene nana ya bo malibia boga sorry man 88 sempenipa o sempenipa ejo sum no watwa so Onitim bie pue opue ya wampue ni kwao